Pamom. Douglas. Me pomo woman be. So what? I don't know what we try. Douglas, oh Jadie. Say, oh, mamma, so book a cry, and I said, dear, my ya sren or what dear, I said, was I better one we didn't have better no not more one no our tent, you man in Kumajuman, your family say, Sabri and I'm a 1 year juma, and into the yes, mamma, what dear. Now come, mamma, and I said, yes, on the show, mamma. It's Mr. Young Fat, and I'm a showing ma. I'm a Toman and ma. Then I'm a Tadia Blenny ma, and Tadia, Tadia, she said, men, I am, and I'm a brand ma. Oh, I thought mamma. Me think I know na me think I won't coach. This is say me na me talk tell me no make am. Oh me no me scared. Say bi ni wan. Me ba be do omo da. Me ba be do omo da. Say me je me ba obo no. Me ba be do omo da. Mama ade. Me ba be do omo da. Coffee, ba yi wo fidie na frim. O kasa de na nko ba bi agyae. Mama e ba cha wada Roma. Say de wadi kaya kan say woni anu abekasa no. Saa no ho ba na waboye no kra ne. Eye ni so. Nanso me srew se wadaroma me gina me mpanimfo ya me da no aye nyina omo ebo me chidom se yesrew se bi wo yenu aba ho maye so on de onyere ne ho na nko maye 15,000 na me ka no mame sika no kra wo bodi no me ba no kra chese aha wo de me ba cho yesre mame me nka kra me nka sa asem wo kra me ka kra obebo me aha se yesre no ene yesre no me nka kra me se me nka san ne yensre no me de me nka sika sem bia kra mfa nkyere no mame ba cho se no ya pese ye ya de e be boa na Kofi Douglas so ne yere ne afri fie ho no ono makwa han wo mo dan wo mo nya tu ko han wo no mo dan wi mame wonya wasumdue wo ho de aka ye se bia wo fra bi sa ne ho te se fi se ye de yara wo ba no mame untimi nka da se kane na me banie na mo wetima ka se kane na me kunu nie me de se de Douglas se di matem no me nko fa wufra komanda amra me ye wuyi ewrade aya wo nsu ne sine no ya moni di na chiri bare ya moni di fi so na apiesie e wo mu se wonye de wo pe eno na man pani kan no se me de ni ba ye wo chansa nom aba ye kama ya tunifo ha papa enti mame ajaga na oya mame minuti fie de na oya mame mitimi ko twa bode mitimi ko do bia fo no me twa bode no me ba una wo che me na me twa bode u pe ko to mira na fa du sana fe wo ka anya hwe ana fe so na le ma ye u timi ko te anta mo no be ka enti wo je kama mitimi summan me do ba ya we jansa ya kama mitimi summan lesa me wo so nza be ko ko to banche ba me wo ko di fufo me di me mitimi akuya kra ba ya kra na me wo fufo ma mudi mumienu na me wo fufo ma mudi ka do obi ko mates ni pa na wo cho wo kan me ga do mates ni pa akuya wo be kan no kra wo ba ya wo dwane be do wo dwane ne yire ba ya kra na me wadwa fufuo ma wo mu di ne yire na wo wadwa na me twa wo mu di ade ma mame wo ba time enti no me ni so me ni so betimi ayi sa wo fufuo na wo nu aduane ayi bia ma ma de ma wo be ya ma na bro so enti me ni chim kra ho e wa de me ni chim kra ye Kofi Douglas mama me ya die pa wo yire da ho hwe wo yire da ho hwe me ya le na kese kwa wo me se me ma so wo koto me se ma akodo wa vanche me de che me de che Kofi wo ka se me yirba wo ka wo na wo me to wo pato me me kura na me pose o me wo kura me no watrada wo kura me no watrada awa wo be fa cha wo be fa na kume be no atrada so wo be fa na kume Kofi
aha nti na ema akwa tina oba bi no kasa bi wuti akoma da nyina me ofra me send you ska de bia me send you ska me send you atare nyina me de bre wo ho empaboa bibia me de bre aya da na ya choma ka say atare me de bre wo se atoma mo na awia no aya da na atare me de bre wo se wo ma wia no aya da na atare me de bre wo ka say wo ma wia o ma mi nense so me ba cho aya da na ka sa atoma na ma wia won tade awo me enkasa kofi twa adan ma twa sai ka che se ma me de be ka ye no me ka se din se no twesa ka ni nyina se ma me se me ka se ma me de be ka ye no se din se no twesa eh wo na wo twesa sai ka se me ma twesa sai me ba cho ma twesa sai mo me da se so de chopa ka ho awo me wada roma me se me sori bebu wani mu kotodwe ne be yi Ohema transfer ka me so kotodwe no ma so wo na mu se me sere wo se de aduro no woni menu aketo ankasa ma me die me se pa no me nya sem bia me kam se sem ni nyina agina me ba no so me ba no na me ka se wo se enka na ye se o ma ye 15,000 wo se adults nti ye se ye nyina ye nwene ho ye nse sa adwene wo hwa asan ne ye mi se me die ma me se me ntimi nka hwe je se me hu me ba no aha nya wo na wo ka me ne se ya abadwafo ne ye sere ya dia de sere ya bisa de de to wanim no sa wo frɛ wo ba no a ka kyɛn sɛ na ya sere no ada sa de be ya ma me ka kyɛn mo sɛ ka me metena akra manimu fadie nti na ma betena ai wo sɛ ya ma wanim ma because me ba no odi ka be gu manimu ase dada enti ka me sɛ me metena akra nka hwe me de me sɛ mu nyina me nyankopɔn ma me ɛyɛ ni yie mo aya wo bone na efram wo no bia so nim ho oni ho no mo a won wo bone woni mamu o empani sese wo ba etie wasem a wo so nim batete enya wo ba na wonim tete aya nyame ma me aya nyame nti esra bia nyame odi pani ba ye no odi oba yi aba wa baba dwodwo obu aba bia owo kakra wotimi didi ma obidie etimi srew enu hu pi nanka ye betimi anka ye mpa ba bi nanka wonom ne one ne yire ne kwa megiri ye sa asomdwie beba ama titiri wo wanya wasomdwie firi se ne pressure yi wodi bete na me wo bi pan ya me pese me tinka ensese kwosoro kra wada roma enti na me se mabadwafo eni de to wanim se wada roma ka che ye nua ba ma ye se o ma Douglas ne yire 15,000 o mko high dan na de wonom nko wona ne mane wonom nko bo wonom bra me gidi ye se basa ya ma me wo asom badwo tie ma me nse bia ma biem he ho ha ni atem de bia ma biem na de wo mu a ye den yara a ya wo bone na nso ba no na wo frɛ no na ne nkwada ho te sa ya eye na wo oni ne nua ba so wa hwɛ sa asomdwie e be ba wonom ntafi se ne nua ba betem e na ne nua ba no so ne nua ba ma betem ewiase mu ha wo pa fa wadamfo ye nua eye den yara mpani nko wo nka se mogya mu odusi nsuo eye den ne nua no eye den ne mai woni bete na ne mai mu bi kra na daachi bi e bia wo kwa kohia na brochi mai mu ho no mo na afa hwe o wo kasa ne ho anase wo ye ndai enso eye den ne mogya eye ne dia mesrewa wada roma wo mu se mema wonom nyini fie nanso wo mo nka ho ti yesrewa ti da ba ne yemfre wo a wo ne ye nua ba be kasa obadwa me die me se me ha mentimi nka bibia ne nyina wo me ba no ho ai Douglas obu wani mu nkotodwe ni nyina ye nyina ye ka ho bi ye paw chew enne dia so nkotodwe mu de twato enti mesrew wone ye nua ba be kasa da ben na nka ye mfre fise ye pese na ne kine ya nka wono mu nya sika no kwa no nka wono mu ko kana wono mu kokra omo mu abo wono mu ho o me adwa na me kan de madwa da ben na wo hwa wone ye nua be kasa da ben na nka ye mfre woni ye hwe mu ye be firi me na ye nyina ye fe ya me de nye de bia na metimi frɛ no wono wo kira de wo school enti gi se Saturdays ina minya no ne kasa de bia wono ne kasa de bia wono ne kasa de bia echa said o se na me kan se senka Kofi Douglas han dan pa enka wonya bi han ya yentimi nyini ne ma nwu abonten saa na de wotie yi so wonya bi a yentimi nka se wono mo nko enti wada roma sani oba ya audio oba record voice na nka wo de asende no neya ma yenya ko sori na nka wotie na enye de ntam so ma yen ma me ayamwa ani wasomdue ne yeso kra ya pe o why wada roma ma me se gise me Kofi ha de me kan se wo kasa je me da no ntinka nei se won sori enim se sa abra US fo ade enchi nka wo ye audio ne de tumu mano a ko sori anko betie na nka mu ayebi na nka ye ntam na ye ma ono mo ho
omumwa wo no ho why This guy I can't minute to about open way from the dialogue first me sika nyina sa ono se me crab ni bi yo kofi me pamono kofi bacha o de woni wo ye se mo be ko anim ho amaye ye da se yesre kofi enkasa biem bacha ma se enkasa biem bacha mate maami eni na wo eni na wo bie ni wo so betimi atu ne nsuno guo e de ahaba ya hyemu da wonya maami na wo se nanka me kofa nanka me mani sikasa nka wonko no won kire fi se enka me mani sikasa onko no onko wo no sabio enka woni me nyansa pa enka wo beba me ho e bia ma se wo se me yire nkoi wo kokora bia woni ba bia wo beda enti mane ngo ha ka be ya me fe nyina ma ka me kan nyina achiro me kan nyina achiro ama me bra ba ko kura be ka bi onu ba ade se de okase kofi konom nsaba okasa wo me ka se wa me nu se obesotem didie bi a minim no akwakogu akwakope e VC time be one thought bi e de agu ne yam enti ma me wadaro ma wanye de se ne fata se oba fache yen na ye nyina nso minim se enim de efire yesre wada roma yeso okotudwem me atenie o me de achade dada na se ne sesi aye koin obesa ba be di matem bacho asem ni nyina ne se kasa den ma me kese kakra ma me bacho asem ni nyina ne se me ma me awu na fa ne se wode dan amaye na dan no na ye fa se ni enwie na me sister kwaje bosia se wode ba bi wie dan to en wo board dan so nti wo board dan so wie ye na ye se mfa wo de dan ni nyina ama han na menya ba bi ntena na mka che no se me kwa ma nka anche mka che Mr. Baako no se nya ba bi ntena de a ene me nkofa dan ne baako sata me ma me so de dan eni mo dan no so ama me ba so kasa oba me ma me eni mo dan na ama me na afede na me se na me sister ka che me se ene se nya ba bi ntena de me nko na me nko tena edan nim enti me ye enti me na me ka che na Mr. say edan mo mfa maye na wonyanti ka nwie na me se wonyanti ka nwie dia me se me nya ba bi ntena ti fa dan ne ma me ene o se me nya me mfa ma na medical friend say no de meka na me ko to ho ne ma no de meka ene o ka che Mr. say so dan ne ma me dia ene se me twia 14 ka se ska no na Mr. Penyin so nya hwe wo de twia na ja me pay 14 man na wo de man ti wo de man wie ye ena wo se ene ya ene sa na be dia ene me friend say me sister say wo say de nti on person wo de dan de ba mam no ko me ko tena dan ni mu a mewu na nti in fact ebo me hu kakra na me ka ya me ene sister ene fada ne ma han ansa na me hwe de ebesi ansa ena me de dan ena me ka che Mr. de dan ne ma obi tu dan ne ma obi na oni pakro no ekote no obo bi pa ma na sister so obo bi pa ba ko ma me na ja me ho woni pakro na tena dan eko fanse aka na ibe 3 months na ewu ti me kwa na me nim no na me ko busa ne se maame me pa achi odan ya me dia enti me na edan no me ba busa se ka se no bo se wo sta ba ko bi wa akra wo se maame mfa dan na dan ya ne dia na msuo edan ya ne dia dia ma enti me duo na Mr. frame me se ka hwe no ma me tena dan nim na edan no enya wudi abiem du sika manam so sika ye nyina maame dan du sika ma me sese na wo se wo hia mo dan nim wo hia no dan nim na am sa wo hia mo dan nim sese me so dan susu me hia je se ba bia me tisu ye tumi ti me sra wa fa me dan mam na wo se dan no ti kan wie dia obie na obenya ne dan na am si oke mate to nipa kona ka na relevance me susu ba bia me tisu ye tumi na am se ja me dia beto am se won kan che no fa me dan ma me yo oba pa me pa cha kwa ba ye mo pa cha woni tawia me pa cha fra me tawia den tawia ma tawia dwo tawia na akuya tawia ma me pa cha wo hye abrabo yase wo be kai namfo dodo a woni wono masan ya woda so no wo ye namfo fi wo kala bere ma ba pem sa bere anu de pi keke minim pi woda so no wo ye damfo na no wo magya ya damfo fa ana sei ebi me ni wo mo ye damfo ebi nso so ebi awu nti ebi so ha na gya damfo fa nti sa nipa na na gya damfo fa ro ebi a oni mi na edi nkomo na wo betwem abeka se sister e kan no ye madamfo ramboa mbom
na me pa cho abrabo mo what say no bi ka se kane na we ye menua o oh baby me dem asem ni free ba no minim bi mama asem bia ni ho a ye de sekan ni dwudwa asem ni de ano na e ka ena enua ebetima ba se o maame kwowo no baabi ena ebia ne papa kra je no wonhia ne da wonim ne da wo enso woni ni kohia baabi a wonhunu de beye na asem mienu mo aba be ka bom ti bo se na ma ye nananom asem bi o mo ka se mogya mu edu sinsuo no fi se oba na baabi se ene wonua no ne afi na ye onwanwa fi se kwan a ne pakro no be fa so be attract no na afi asa kra ye age wonsem me pa cho se obi a obu ade no me pa cho me ana obi a obu ade yetimi fa onipa hunu e de ne ye nua onipa hunu wintimi fa ne nya nua nkasa wo megya metimi de na ye nua kire se enipa no waka ma wo me pa cho wo hwe me pa cho wo hwe woni me se brachere nkwanta dem emom ti eye dien obi ti adamfo nua de se ye nyina ye ka bi o madamfo nua pa ye nkwahwe ye nche emframa mfa ye ntem enso wo ye dien enye wo mogya be se de mechanical sia ne se makoma mra fam akoma ne de aba fam dada na ye nyina ye ni nkomo se enipa ye ti asem ase pa cho mate ye ni nkomo se afoforo bi abeka ho ene ye di nkomo mate na afi ye nko wai ye da sipi me ba cho na no ye ne otwetwe nkomo ye fra wa fidie iso wa oje tu mu se o maame edan wo de unchire mu na so wa hyase ne wo nuru ba bia na so se di akwakodura ne se dan ya boso ena wo so wo bo obosia 1 billion mo ena na wo ka se 1 billion no eka no ene ye se brai maame na wa waje atum se ye o maame asase na wa hyase de na kire se eye de yara wa waje atum se nya wo de enuanom mo se de aduro no enuanom no dodo ne se wonom epe wonom dan wonso se waboka na no ye nyina ye ka kire se ye ntimi nkasa wo ka nya wo ka se de aduro no wonom so se wo mo hia wonom dan oba patawia akuya edi ade ne ye beye na asumdwe beba wo be anya ne dan na fa cho de mbe ya ne se bisia na me kobo boy no omo de be ma me omo de be ma me a ma me ne wo kire obi a se asumesi dan dan ni wo me mo ma me ne dia na no so ye no kasa ye se o ba bosia de bank fo de wo ye de nkrata ada so yesere wa adansie enti ne ye behunu se de ka ne siti enti nkrata asem no nka fabre ne nyina enkrata ne de enkrata ne de ni ho kire se baabi a ne yete no edan ne hye enti me ba be certificate nyina hye enti edru time me ba ne ko school kura no yese me mfa ne be set me nam ne dine no enti yeso e Nigeria ni misu me konkran first me de Nigeria ni na kotra nam ne woye enti nam se enkrata ne hye se enti yese se menya we card ama akora ne yenye be set man enkrata ne nyina hye enti me ni bibia ho me ba cho se na nya wo a wo fie da minya mia me fie enti me gidi se fire service by a police for ba mu enti a police for say sa krata wa ye pen ye o ma japade se eyira na se ya wontimi nkoye ni mpre nu so agisa police for di ho adanse se ampasa yira me de dan she ye kra de me pe ba bi ko tran ai eno de ba ba bi akwa kotina of course se ne wa she se o mo amisa me hwe kra me pe ba bi ko tran ai na se nkrata na ye pe no agisa ye nya adanse nso de ko na se me gidi se sikakra bia hodo akwaje de wo kai wo mo ba cho betia bo banks na kire ye the bank ne de se me na makopa besia ani de baba me hunu se bosia de ya ye kwaje wo nipa anase sikakra bia se ye obi mpokra no a ye de ya nipa kro no ke betimi na kasa adanse enti bank ne de o mo ntia se mia me sheda ekohwehwe bank no ada ye betim pe wo Ghana ha nyina anya betim so no omo okra makobo mbesi enti mina mekire se ebia bank no ewo hene ewo ha enti asam na wo se maame mpacho ye koso
na bangi ni me na makopa me besia me ba choma me na makopa besia me de asida nti asam na wo sa wo sati bisa me ehun asem me pa cho mama asam me kwanu so atwa ne tia mama asam waji atum se afie ne nya wo de ya mama na sha ase enu nti na waji atum se o mama me kra wa boni nkro nti wo sa o mama sumi bo mi nkro sa na no ye no kasa bebre nti na nke ye to aso afiri ho na wan so won kasa ye mo me wo sa mama ne che dan afe na maba wo sa wo mama sumi bo mi nkro mama bo me pacho majiso pacho de tie ne se ye memu 9 nti maame ni sidan nti wo sidan okọ nanim kakra na vanse wo beto asumie ansa na odu lenten nti maame ni frɛ ye nyina se opese edan nko osia maye enso wo ntimi ansi nti saa de anuafo no ye nyina anke nkamom ni enkopa besia ni emeto aso we di minibi we di misia ye bekumi we di minua mokra ne mbetwe manso nti ye enkope nti me hwese de maame ni si titi na hame me so me maame tuwe se o titi saa na hame na me se maame mempa ba se ne etie bia me kwa akopa besia na ye dia awie dan na ahye wani monyam nti me kwa akra no me kopa besia me kopa besia no me kopa besia na ye de ekopa nnua me ma me kunu e de kopa nnua wo bush ana ye de bae no ana ye de nnua ne begu ye fida demo na MC be bi nti omu yi ba abontense nti obi fa nnua no efa nti ewi akire no wo mu frɛ me ka kyerɛ me wi akire me sa kopa besia ana ye kofa nnua ene blocks ni cement na me gusu afi ye no na afi me hu de menye me se edan ni muso edan ni so adan na awo se basa nti me sa akwaje besia ne bi ansa na me koto nchense asa koto nnua ne foforo na me wo fa di manim ekoto nnua ne foforo ne ye de ball edan ni so nti ye ball dan ni so wie ye no maami ya wati hoi ekọ tuto ni eme bi maami ensa na ti ha o na pacho de oti side say no pacho your friend say we say the wo hwe yen ni the oti radio for omo hwe ti omo nya visuals wo say friend ya ono na say friend ya na once winim no so say friend say de minim so ka say yes o say friend ya it be say bia winim ni din foforo bi na wasesa no saa na friend aha na se wonim ne de oh mini no wo de no wonim no se madam pacho me nkasa enu nti ne ye baaye se wono so nti na de asem ye baaye ame nkasa nya sa obetwa masem no so ama me wira fifi yo pacho to asoi nti eba sa no ana ono ekoto me hu ya ne se yese wakofa TNG de bodan so ene epuno ayibi trap door ni ade atoto ne manketengete bi hu ya nse yeso oso wokoye dan ne ba kwa tenem nam se obi a me maami frɛ ye nyina we di mini bi adan no wahwa ama ma wie dan no na wo se okwa akoto oba okotena dem ti mempene da nti me ko ho nam ko ka chense maami wo wen enya de dan no mepene dan so nam de agya machiri baby ye friend Faustina na me de agya no ti Faustina ne frɛ me se ya ade niema kogu dan ne mo nti oso wo fa dan ba na me se mempene because wahwa me a ono kura ne di kan yi ano se oni bi wo ho wahwa me a mama wie dan no wahwa me mpacha wo kasa manka bi wo kasa manka bi nti jana me nka nwie mami fo wa me pacha ti ono kura ne di kan yi ano ono ne di kan yi ano se on de oniska na adenti na wose ototo niema ne kɔ edan ne ho se okɔ akosi nti menti ase nti e ma me frɛ me nua ne se mo ma no entenem nti ono nso ka kyerɛ me se ene esa me se me ma no entenem dia ɔbɔ ka 14 million
oboka 14 million asama me ko onyankopon 22 onyankopon ya madansini onyame ene me bible ya madansini akwa na onya first kan kra maame onyame ya madansini 22 na me ko to ne me nya me wa me sole o sole kwa me woji sole kwa because me kasa wo kasa me manka bi o sole kwa da bi da sa no kra no kwa na se musumi chirem maame fo wa no kwa na se musumi chirem maame fo wa ni nyina hu hia ye ba cho maame ya kasa ada me wo ya me sole o fisa mimi ni umo mushi fisa mimi ko peska e ma wo akra kito wo bebu me kwasa me ya akra ene no se ya ni ma sole tenase sole maame enyo ante mani mo kanje ze mani ni ya no ya ti ano no me ba cho tenase ya no o kasa ma du ti ma ka yo ya ti me ba cho tenase ma ye mamfo wa me ba cho microphone no eni on enti misrew me ye ntie na semuye why enti e ba sa wo 14 million anam sisa 14 million dia ene metwie skana ma me ya and that time me ba we yale we nsu ko school nti na me nya scan twia ma nti e hwa na me sisters mo e frɛ me de o wa kra ne panyi no wa wo mu frɛ me se tawia yesrew ya si yetu no nti wonya ba bi ntra ne sika nso wo ho nti bomodra ne ma ne dan no baako ne won kwotena to omu ka ya na memfa madwene ma wo omu ka bre ansa na mse nyehwe mema no na mede hya mase se so so okwa akotena mu dia na wono wa ankotena na wo de ma han dia ene mi ankasa meje edan no nti mede dan ne ma no mede dan ne ma no na osa de akwaje advance ana me odegi advance no na me frɛ mi nua na me chi ma mienu no se boatma se won se moaka ma me de edan no e de ama ya na won se ya odi dan na koma han asama boatma ne be ka chem se ya ne si okọ baabi no ye so wotena dan ni mu a obewu ana me se ai anti Faustin anti Tewia wo sa na don se wo nyina wo kirechire ni nyina se enu ntina an se e ba se ya wasan de yakoye chi bebre Debbie e wo se afa na me maba dano yanya wo abotre ma ye no kasa ya afa na maba kire we nyina mu o ana me ka na afa na maba nti wo se me be kirem wo san be ti asem na mu biem se sa na ye no na Debbie se won kire won ka we ya nka ye san emmam wo se dano se wo be ka ya ye ne wo kasa si se wo se wa boka se manka ni nyina ba de wo kan nyina no wa wo aso kra de obeka ye no ene wo de aye frɛ wo a wo kire mu wo ka we nyina de ori ama han ni sikagie me fa bibia ma han ama wo kai say yebisa okra say omo se dan nipa nyina awom enipa ayemu ma ena nso okra say nyawo na ade dan ma bibia ma han mo ena nso wa boka ena me ka kire wo say ye ntimi ma say wo de usika akoye dan na nipa tim ye nim de ode ma wo ma han na wo sika no ayeka enti bra na ye nyina ye hunu ka no dodo sika kra bia akwaje no ukokwaje ayi free ye na ye nyina ye hunu ene obi apene dan obi a sika ka da ho ne ye nkyentua na wo ye ntimi ma wo ka enya wo ka so ka isa me ka asa ana me ka se enti nka ye to aso free wa nka beboa mo anya bre bebira kyerekye eno na edi ani mu no ana se eno nti na me so me kire mu yie no me kire mu yie na wo ka kire ye na me anim ne ye yi wuchim ma ka ni nyina na afi na maba pa cho wadawroma papa where wadaroma maame de beboa ye wo se de bre na ye adwuma ye kan nyina na ye ntimi nka se ye be mo be kansam ni nyina bra ba ka dada de pese ye ti ase ne se unu ye se dan na wo de ma no ye no a ono no wan kwatena mo wo de ma wo bi no sa da no wo se won fa mani biu se asema da ho se no ono de ma wo bi wo se ne bra so nko ono akwa kwatena mu ose wo se won fa anti kirem de anti aso won fa mani biu no ba ye hu why me fa mani biu no kire se ono wo bu mi kwasea me na ma pesika de akoye dan e dan ne mente 1 cedi kura mente e na wo ka nte bi sa so nya botre madam nya botre mame aden nya botre mame aden na mame nka senti madam kasesi mame wo yesa na wo confuse me na me enchira se yie so wo se wo mame kasa wi ansa wo mame nka sa nwie ba cha wo mate mame kasa me kasa
say ya odi dan na koma han no minti ase ya no wobu mi kwase a chese dan no me de ma wo no wo ka sa wo mfama wo bia wo ka sa wo mfa wo na wo kotena dan no na wo di amani pa foforo na ekotena mu dia obu mi kwase a enti etam ne so a meje dan ne kopim se meti misika ebeso ansa na wakofa wo dan ansa na wafa wo dan me kira ne se ansa na wa betre mo no meje sika no kopim se meti dan ne sika ansa na wo wafa wo de ana menene kan ne wo call sister na wo te dan ne mu ne se opese wo ka kire sister ne se edan ne ono na wo no enti wono de wo ka kire sister ne se on check de se de wo si atene mu no na on fa sika no emma no on fa ontwia ne ka no aka ne ma no ana sister ne se won de edan no me ma ba ho se obi a oba me na mesi dan no nti so obi a ba ho a ma ne mfa sika ma obi a kopem se me edan ne be so me ba ba jiska nti me kire sister ne se so wo ba na wo de gidigidi ba so wo ba betu me free den ma o ma police for nche no police for nche na me ba ho na ma be chirechire nsem ana me de me de tim ba bi hu ya so de ma ba Lawson ha me hu ya so de ma ba Lawson so I'm telling you sister Ohene Yere mpacho minwura muketua bi na sister Tewia enti na akose mre no so ko sister Tewia se no wo bo kasei na biom so no wate ama na dru sei se de be ya anuafo no obi ansa beka ne de mpacho me dase me pacho me bo ka 1 billion e kire okay minya 1 cedi kura na nsen na bank fo ba ko tata me ana me ma me sister panyin wo se afa na obi di aso ana ma me sister panyin de ma han ana obrɛ me 50 million obrɛ me 60 ana wo sit down inside ni mfutro ho nti odi bi bɛyɛ nti sister no me sister no brɛ me 50 ana me se man nsende ma me on fan sende ma bank din ba ko nti o sende ma bank ni ba ko nti me dana me ye no 1 cedi kura me nya bi de atia ne se o ma betra trem na me niska me breaki dan no because na me huska nyina sa nti se o mu sisi o mu gi ni pakro sika na o mu dia aye ceiling no ene form e dia ma wo mu ete me ba cho o mu se ne na eye hwan mu na agi e wo wudin mu o mu gi sika no o mu de ma dan ma han eye mechiri ba no wo chiri ba no to o se wo chiri ba no se wo de edan dodo sei e na ama nipa han ofie ho oh mechiri ba no edia edan no ho asem de miminim entiche mo frɛ mechiri ba no eno de o se o dia wode ama han no wunim same na minim kra se ni party fie me ba cho wo chiri ba no ba bi wa maybe ana o se na wunim se ni party fie ho enti wo chiri ba no de han na on kan kire wa na o ka kire me se obi si obe han dan no na dan na ankasa kra sister e wo mu san edan na de mu se wo mu adampon wotwe One a kind. Oh, dan kwa wa kra so san kan. Debbie. Edan mu se wo mu san sister. Me kind. Edan wo mu eito. Madam, edan wo 4. Inside ye 3. Ani mu ye 2. Pacho mo betimi akọ. Inside ye 3. Ani mu ye 2. Ana kitwa bi e chen. One say wo mu 8. Mama ni wu ye 9 years ni. O say 13 years. Enti mama say enipa say na say edan no enipa trenet yes enipa trenet say afenzi e bi say we na so ka say wunim nipa we just say enipa trenet asa me niska say ya dia wogi a wo bo di wo bo amane enti ande wuntimi nka say enye say sika be hya wo nsam ko na che say ama wo sika wo bo amane fri say eni die mu wa ma wo omu nyina hu say wo no waye enti obi antimi fa ma han abrakra wo onka nkire wo enti wo sister no wo say wogi sei ene fri wo mo no de ma wo mo mfie sei waje trade ma wo mo 3 years waje wo mo ska sei 2 years ebi sefa na odan wo de ma wo mo 30 what kind of 30 million and I say million ono so de bi koma han I know there so ono ne de na wo se o ka so abo ho ka na mo se o komu obawu ni no eno na mo e de ma obi an kan chen se o komu enti wo de nya ni wo say ya ni wo say ya ni wo ba bi se o komu obawu ana me chen se ma ye free mo obi an kotena eda efie hoda anti ya you have free but ono ne de na nka onim se wo komu no de ma han me boa good enti say ya le dia me na ma ye dan no ma me ne so ka chem se me tika wi a so wo se wo no so de bia ma han e na ye kire mu say ono ne de no tika wi a
uji miska menye wuska uji miska enti ba ko a tenant to wo niama anti tawia uji miska tenant ba ko me kwato dey 22 million asalista woje sister bloody 14 bre wo anti tawia 14 bre wo 14 bre wo 14 bre na be wuntam una be wuntam edia na maye edia na maye ametawia edia na maye mitwe banza me menso wudi bobi ko TV mitwe menso kunukura koi mitwe sana metie mami mitwe sana me metie mitwe sana metie mitwe menso ametawia mitwe pu madam mitwe sana metie mitwe sana metie me ba cha mo enti de fra wo enti wusika no yesra wo yansu ye nyina ya ba mu ya dancefo die ye ntimi nka se wo boskedi yesu ye chama wo mu se wo mu ntua enku na ese me ya yesra wo bosia no o mi ye hu bank no a fisa wo se ye die me mejeje ni nkrofo onye bank mejeje ni nkrofo mama o kasa na se wo ya sesa wa no da bi min se ma no wo sesa wa no fisa ka se bank no kwa na se wo nante wo anga se wo nante kwa hwehwe nti die di kan wo ye hu se bank se de wusi ka no ya fra me ka so no wo mi ye hu se bank me na mabo meka ehun ya bank any bank oh da bi me na maboka wo me mabo bank me mabo enti mami e maboka na kukuru da na si wo anada na si wo mami enti se yemfa ne se aha me ba cho yemfa ne se eye me na me kope busia be ye mami me pa cho tie wo kasa na mami so makasa bi yemfa ne se ye me na me ka wo nuanom ho ena me nso dan no eduru se na obi ani bi na me ka ase makwa akọbọ bosia ena waba se wo pa wo so wo chefa wom ena me ka cho se makwa akọbọ bosia me na me call bank kọbọ me bosia ena nti ka ma boni a enti me chama mo muntu ya ma me nti nke be ye wo de madam wonnim bank kro wonnim sika dodo a me kwaje ye na me obi anyi wo chi ni sanya wo na akwaje ye o wo na akwaje ye ana me na nso o mo pe o mu de be so o mu chi aka ni bi dabi o mu anya se ka ni bi e ka na de ya bọ no na me kan na sanya ni baba ko de be ka 1 billion anya ni baba ko de be tia eni ti de o pa bia bia ne ye be si ni koso no wa tia ne chefa wo de we pe na ne de wo ada na we pe na ne de wo so wa ka se wo de wo mo won kran o se o mo se cha me kanansa o mo won kran we pe na wo kumasi ane de wo aha nti se we be ba no asa nti so ne se nipa mienu na ye je wo mo de e be so mo de me se cha me kan wo se wo ba wo ya funu mo ba na me ya funu mo ba ada na ono na ka ho bi wo de na wo de ama no ana se enya me de na maame ne o na hwe maame no maame ne mananafo mienu o mananafo mienu ba ko won kran ana me ba no nso wa na nafo mienu no ene se de wo si check dan ya na e wo mo adampo nsia asese se na nafo no say no de man na fo na say emane obi a woni da o ma obi a bi o ba bi o de mimi si ye no ana maame ne di we pe ebe hyemu say what ase maame ne di we pe ebe hyemu to de ni hyemu say ne die oye nsamanse e enya de wa twere o de na no kan ye a o kyere say we pe no de ni hyemu tie me de koye ense maame no edan mienu wo anim ho o de ma we no ene nka na napanyini ana Mrs. Sase na napanye de ne kunu besi bia ma no na sedi wo mu life city ompe enti da napanye de ye yi ne frim ana o sese na napanye ye me ma me sese na ne ma me yi na frim de a ene de ye de ne to no no eye na napoku o de na napoku ahyemti animu ho dan no na napoku ni gui ene be fa dan enti me ba cho sa enka nsamansie we oye no wonni ni mienu ntam ana na nuanom nyina wo ana na busia wo ho anuanom ho ya wonuanom enwotwe no obi adi ho adanse ewe wasem a wakan yi anuanom ana wo me sister panyin no wo ho ana we friends the one cry no wo ho the one cry no wo ho ana what man wo ho nipa me yensen na na wo ho ana me nua hema no so no wo ho enan bisa ye be pese wo mu nyina be wo mu o bisa de edan ne ekono asumdwe na wo se eba ana ya ba mu no se be hwe sa asumdwe ni besim enti ma me ye de ye pa firi ho ye pe documents se unhu documents na bag ne de se nipa kra wo je wo no ho ne de ye serew ye be pese ye be hu na ya confirm me
na de openi de wo mu no 100 million no se eda ne ye nsia ne ya chemu nsia no tua ne de no obi a opese ne de no tua ne de a no abeje otua ne na asem na tie ma me aya wo na esa opese wo ma ne etwe tententen ti wada roma mo ya da asese wo so wate ase ma ye ti wada roma ya pesika krabia no se nipa bi nso na oje no ho a wada roma ya pese ye hunu ne ya kika sika ne nyina bom fi se eka de wo kokot kra wo ntimi vo ano ko kama court nyi ntumu da and they may catch wo hanti ne nka wo ha wo kokot omo ye mfa ya no enkokot court si bibia ni adanse evidence just adanse e wo ho enti wo hwahye ahye de agya totɔ de etimi tɔ ba bia ebri bia emonka ye nanso enti wo zambisa se eye de apolisifoɔ bɛte eye de anti ye kɔ wo ho se mo ma yetumi krata ne amfa nkɔ ha na wo mo nyi sister wei ne krata wei ho asɛm ma yɛn a omu ni asɛm ka ti sister wada Roma ne kwan so ne asomdue kwan so fi se da na se wa no se ye wa ha obi antina mu bi nanso obi antina mu bi eye de ayara menti me ho ase ba madam kwase ebu eya eni nti ne e pese bebu so kwase ma me ne ti ase no maame ne frɛ mani nyina obi ase wontimi eni nti yanso yantimi nkasa wo sika ne obi ase wontimi na makopa bisia ye den wa ya de madam bosia ne yan pese ba shim bosia ne yan mani shim ba me wa wusu o mo a enye ye kire se na mimi kire se o mu dia o fa mi sika mame na ye kan sika no wana mo ne etuo no obapa sika no wana mo ne etuo no ene de ba kan no kra nkyere wa na meboa fi said ya adroi se lawyer kra na wo se bam adanse e fa sika no ho no e wo se bam afia boku ya me ka se na me nye ma me da bi ka hu ya nko wa anye kire se wa me ka se na wo me se do mo life si tie me nye da no me ba mo twa me producer me sika tell ya esa so my mo nyina mo mra se mo e mo na mo me dia sister tell ya esu me na menti ase so tie what boka 1 billion so eti chira ya baby aboka no na kwada wo mu tia ebe kwa na wo sika wo ha wo de ba tia age na sister tell ya so wo bia so ba me pa matewa mame boka yanka se esha da bi ya no $1 billion and cover. You see for you now. Tell me. Omo pa matewa mi afa pa matewa na me ma wo bie. Mame tell you. Yes, no, and first one sika na ni so. Na kwada wa mo nkopa bosia ni atua no nye. Simple. And yes, mama tell you, yes, we dey yesu pa. Yesu. Say wo kan ya nyansu na. Say ya nyansu. Ene dey nka wudi su. Na we dey ya atu. Da bi mi kasa munyintu. Na wo so dey mutimi nkasa munyintu. Good. Enti ne ya pese. Ma ya huru kan no. Adanse wa ho. Ya nche. Ayi. Ya nyi wa chinye. Adey. E wo so timi chiro. Wa so tu sika. We dey wo mukọ pemesi. Na on check it down dan baby a me start ye no dan kra me start no kra enso bro no enso ma me nyina ya hu eni adia bi na dan ba jo mi share wo dan why mo share ma me ni nyina ya ti ni nyina se na mo baby a me kire baby a me sika no da bi ma me ndia no dey anye ne sa yesre wa da tell you no dey anye ye e ka dey be se tia ani ya nsi wu kra na ama na duru sa na obi anyhow na mom na makoti sika mi a me kire enso mu tia e be ye obi a wo mo da no abaje wo betua na wakwa akoti access ya ma me brother obi anye wa chinye wa bre na enso awose ehuru sika na be free a e ba ye Congo adra no en ye bai na sima ba ko pe na me de ma wo sima ba ko no medical abrantie no edi kan na asem Kofi Douglas ohia futuo ene kasa kire kwan ofa so ne maame a wo no kasa no enye eno na ama maame no nso etu anamo no a otuo no na emom wo ye dan a wo na ade no ba wiase maame na sebidi ti maame no nhwe no wona ne ba no empe baabi na Kofi Douglas na yire nkwatra na emfa asumdwe mra na akire yasemi de anyasem keto enuanom no ensem no eyetawi a ofiri nkran yi ene ni nua ba ya o se onnim ba bi ofiri na ne wura fini din no che ma nso edafie ho nya agoro
ɛdan ne ho ɛnya asɛm ketewa wo hwɛ ya na duru ba bia enipa kura su na enipa su ban da di wɔ ne ne yɛ mu eniama akɔso wɔ ha sɛsi yɛ no yɛn se kyerɛ tawia nka nkyerɛ no de oyi na di akyerɛ ne nuanom na nyɛ sɛ yanka no kura nkyerɛ nipa enipa bɛkɔ so ayɛ nea wɔyɛ sɛ ɛtra ha na ɛyɛ yɛ nua tawia sɛ ɛtra ha na ɛyɛ ɔno a efi sɛ ɔhen yere yɛka nyinaa no mo papa mo maame saa mo maame na ayɛ agyapadeɛ ɛna watoa so wo so wagye atum sɛ yɛ maame na hyɛ aseɛ wagye atum ɛna nya wo nko awode a wo ka wabɔ ho asɛm a yɛka no wɔde ne nam na weka ho wo so maame no sane ɔwo wɔ no saa na ɔwo wɔ mo maka ɛda ɛbra ne kɔ enti maame mfa nsia na yɛhyia nkasa na me deɛ ɛnya asɛm ketewa na me pe bibia aka kyerɛ Douglas cause what ya no obom se kra na me a mete nche me ma hye me so ahuno na me na akɔ kasa sɛ wo pɛ ba bia tena ye de ahobrase enso so ka ho ewom sɛ maame ne na wo na no nkyerɛ sɛ wo tumi wɔ no so enka de na be kyerɛ sɛ wo ɛdan ba akopɛ maame ntimi ma won tena fie ho ɛni nti Douglas na wo se ye kasa kyerɛ no na tawia nso so asɔ de ne ɛden katakata ne ma so we ye kenka wo besu asema wo kan wo so akɔpɛ bosia so ahono wo so akɔpɛ bosia no kyerɛ yɛn ne yɛhunu sɛ de ebesi atua no nso so a twintwan ɛno na yɛ me dɔfo bi birthday ɛyɛ na na masɛ wanya ako St Monica's Enterprise na yɛ ne birthday CEO ɛnya asɛm ketewa ɛnra na yɛ ne birthday na na masɛ wanya ako ɛni sɛ ɛra bebre na ne mfie no wo hwɛ ne mfie na ene ni nyina so ne nko wa ye ketua be 12 years bi class so nti na ma eradi shira kwande no so ye kola 1 minute yes sir o babo me kasa ba man kasa bi e be kasa me ko bi na ka se na de o ma kan no bi na me kaka de na me ya ne say Douglas ba na no na me nim si atu pru 5 days en mo nyare ha me pa ye bi epru no ma no ko mo the value is the same no ha me pa say the Douglas now they say you tune pru no 25 days into onware into na na amate sa ba ma oba ne no na na yire say the ne amate no esoro efom bibia and oh my infutro ni trousers simuni ade the same thing the value the same perfume no tell ade every year because na say corrected the say chepin so and so the wunu the asio wonu the asie na pie na be woni so ade be woni so this are positive be fi awo mama ni yenti tell onya botre na wi ase no eson so wonu na yia